Oshame anasa untiemi isubiara. Wonso so obedu wadansi. Enti tiemi anasa shame life. Ewa Sompa TV anasa Sompa FM. Echwada ekosi nifiada. Enyume nankuna kosi enyume nontu ibiara. Na mene wo ebebompai. Oni wonyankopo difu si dankasa ewo number weso 0557 000 967 ana 0557 309 080. Asori kasia pa no wo Atumako Fodia Eben Mansinai Hospital Atumako Fodia Eben Kumase Ebuakwa. Praise the Lord, praise the Lord. And them what them say hallelujah. They Cedar for cry. Aya makwa odifo Cedar ni ebrobia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afri Misraim kwasom onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bedemunie erade nyakopo soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso neni kwentimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asofre nyame de bia aso nyankopon emfi ne ma dienti ye nyankopon no ontime nyine ma biom anha anase nipa bone ena amanya kupon emfini mab aniti no nyakopon asoma ne difo se memfa sa hinta semi nyina emmerem enti se nyame manya hu ahinta semu nyina wia wa hyeme se ne difo se memfa ayaresa eni ogie emmerem ba bibiara wo hyeme anasa untiemi esubiara wonso so obedu wadanse enti tiemi anasa hyeme life ewa Sompa TV anasa Sompa FM echwada ekosi nifiada enyume nankuna kosi enyume nontu ibiara na mene wo ebebompai oni wonyankopo difu si dankasa ewo number weso 0557 000 967 ana 0557 309 080. Asori kasia pa no wo Atumako Fodia Eben Mansinai Hospital Atumako Fodia Eben Kumase Ebuakwa. Praise the Lord, praise the Lord. And them say what them say hallelujah. They Cedar for cry. Aya makwa odifo Cedar ni ebrobia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afri Misraim kwasom onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bedemunie erade nyakopo soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso neni kwentimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asofre nyame de bia aso nyankopon emfi ne ma dienti ye nyankopon no ontime nyine ma biom anha anase nipa bone ena amanya kupon emfini mab aniti no nyakopon asoma ne difo se memfa sa hinta semi nyina emmerem enti se nyame manya hu ahinta semu nyina wia wa hyeme se ne difo se memfa ayaresa eni ogie emmerem ba bibiara wo hyeme anasa untiemi esubiara wonso so obedu wadanse enti tiemi anasa hyeme life ewa Sompa TV anasa Sompa FM echwada ekosi nifiada enyume nankuna kosi enyume nontu ibiara na mene wo ebebompai oni wonyankopo difu si dankasa ewo number weso 0557 000 967 ana 0557 309 080. Asori kasia pa no wo Atumako Fodia
Eben Mansina Hospital, Achumakofodia, Ebe Kumase, Eguapa. Sompa FM. Praise the Lord, praise the Lord. And them say what them so say hallelujah. They Cedar for cry. I am Makwa, Udifo Cedar ni Ebrebia ne Udifo Yamesuma Viase so Ombeje Nema. Unyamesuma Mose Ebaye Ebeje Nema Efri Mizum Kwasum. Unyamesuma na kwa John the Baptist Emanebedi Hana Adansi. Inki Cedar Bedemuni Eradenya Kupo Sumame Samemara Seni Difo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso ne ni kwentimi eni nemre so aba ginti a nyamema asofre nyame de bia aso nyankopon emfi ni ma ginti ye nyankopon no ontime nyine mabiomu anha anase nipa bone ena ama nyankopon emfi ni ma anenti no nyankopon asoma ni difo se memfa sa hitasem nyina emrem ginti se nyamema nyanku ahitasem nyina wia wa hyeme se ni difo se memfa ayaresa eni ogie emrew be bibiara o hyeme anase utie mi efi biara wo so obedi wadanse enti tie mi anase hyeme life ewo Sompa TV anase Sompa FM etwada ekosi lifiada enyume no nkuna kosi enyume no ntu biara na mene wo ebebo mpae oni wonyankopon difuo Cedar nkasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kese pa no wo Atumakofodia Eben Mansina Hospital, Achumakofodia, Ebe Kumase, Eguapa. Abarabomu afutu nyamsumu ani daso ade ani je biro ni panyina